me da se wodu afidie na ato Adom TV ya me no betu na muntuo afa Nkuranhyensem a me de bra o da biara da no ho ene ni amede ba ne se wo hwem pani ni nkwada woni esua de woni eware woni edi dwuma bi a timopo ba ko pe na ya wo se woni bagye se mpo wo ya dwuma dene na nya katua pa ene gye nti na wo pe okwa wade mu na okunu ana wo yire edowo a ene gye na wo pe se mpo ko asore na udi treni akwan so a woni gye wo ho nti ye nyina epe ne gye. When examined critically, life is a solemn journey. Eniji a wo pe na brabo ayebo no eya kwantuo na obia tu ne kwan ankrankre. You are alone on your journey and I'm also alone on my journey. We all are souls picking our lives through a complicated, deceptive and treacherous world. Baba yebo no empo ye ankrankra yeso ye nyoma ye yetu kwan akwantu yetu no ebi endede akwan ebi atro na beto ye ebi kwa de nsem beto ye so ebi emunchimuka ebi wo ha sebe asede nsu atọ asase so mna wo ye party unya nan agina faako ena ebi won so a ase wonam kwaye buka bim ya emwadoma ena ebo ntrene. Even those who are close to you become foreigners. Edu baby a woni e ben wono ase oyawoho edema na wo so yawoho edema. Everyone is involved in their own battles and race. Brabo ayebo no obi a etu America nko ena obi atokwa nko. Obi tokwa ba na ano. Obi de beba ne. Obi ochina. Entinye obi dia so ne yehwe. We are alone with our own problems. Ye nyina ya deswa ne ya ha. Nya okoda anu ono wona deswa ne ha. De ono so pese oda anwo no wo so wo deswa no ha. Obi ani ho abrabo ose ne komu ahenha no. We each have our unique set of abilities. Nemmom enyoma ebekura wo eye adwene a obedwene eye atenka abekenya no ejidi a obegye die ena mposo obede na die na bekire se de obehunu obrabo ono afa. Each of us have been handed 7 barrels. Ankura nson. Baako eye awade. Baako eye adesua. Baako ye wosom. Baako ye emponkitahudi a ona amanfo bedie. Baako ye apomodini. Che se ankura nson ye se de bia bonikan. You have to fill the barrels of your life. And to fill these barrels, we make judgments. We reason. Your church and semu me ye we are ye. Me ye we are ye. Me kan we are na sefata. Che se ye semu eyi nyoma ye na ye semu aya adwene badwene ni atenkan ba kanya ye ebubra. Na eno so ne enam a ye di boye di se media me ye ni pessimesi. Media me hojo. Media me akoduro. Media me nsuro biara. Media me onyansa. Se media me yebote. Media me frade se subani abeda na die mren krekrekten na be ma atfresa meme ye sei. Na obeye ne sa wie no. Nya be frɛ ho sɛ wo yo no. Ene be kyerɛ sɛ da ya ansam to a obeda suba bi adi. Sɛ wo frɛ ho so wo nyansani a ɛsɛm beto a bɛpɛ nyansa akwan ɛyi nsɛm na no. Wo frɛ ho sɛ me dia kokuduro ni a asɛm ba na kitikiti na kyerɛ sɛ wo pɛ. Nti din a de beto ho so no ene be kyerɛ onipa ene osuban. Na ya na me bisa me ho sɛ suban na ma ya negye. Ana ade na ma nipa negye. Bibisa we ena obi yi masotire se ye wonioma aduasa enson empo aduasa num enye mra ya hyehe enye se Ghana mra na eba mra na ye wonioma aduason son a obetimi ade abubra na wabrabo awie peyo ebi na mpese na me no otu sana montuo ne se nya wo ye bia se mpo owade ukosku oye pani oya kwada oya panimu bi oba bia we eye nneoma a obetimi ediso na ma empo energy adware da wo ye de kan no put spiritual things first. Nothing should be as important as your spiritual health. Mesusumu nneoma ehia ona ma ne ye ne kane e wabrabom
Kyerɛ sɛ wo firi baabi na abae. Yɛ ka sunsum a yɛ sunsum papa ɛne yɛ sunsum fi. Ɔsɛ ma sunsum mu nsɛm ahia wo. Hunu sunsum a woda no. Ebi dan sakawa. Ebi dan sika. Ebi dan agyapadeɛ. Ebi mpo deɛ sɛ wɔne mmaa dan na wɔn sunsum asɔre. Ebi dan ntorɔ. Na me deɛ efutu no ma no sɛ ma wɔn sunsum ɛnan ne ɔbɔ wo no a ɔte wase. Yɛ wɔ abrabɔ adekyee ne adesa ɔhwɛ so ɔma wo. Dan no na koto no na sɔre no na efe wapɔ ɛwɔ sunsum nyansa mu na akodie bi antimi antako. Seek understanding, wisdom, knowledge, truth. Toso mienu. Se ade bi abɛyɛ bia no wonya ntiase fa ade kro no ho. Na nya nsa ani sua hu no. E ka se ntiase a se be wo yɛ ɔbaa warefo na bɛma warefo a. Wo yere ɛda soronko ɛna aso da soronko. Se be oni obi yɛ adwuma a ɔda soronko ɛna aso da soronko. E se wonya ntiase fa nipa no su ho. Na tenka ɛna hi asɛm ho. Ɛno na betimi nipa na bubra. You have to pick it to understand people, appreciate people's needs, their feelings, and their perspectives. And then you have the wisdom to deal with others. Do not engage in argument. Men, bida, opeso energia. And you've been conjecturing yet. Waka, now can, Nanta Sanya Juma, Monfadrin Crow, what the end of Yamisumidana, Yan Kambumu. Yen fa adwen baako enya chinye efe ema abufu howe eboato da bia sempo bibi nye na obufu na yifre ho aye ba sa obefu na ade abeche na obobo nsam ho na abufu no tomu eyade na ade ma ho efe don't seek revenge mem pese obi ayi bibi na meso watimi meso meka no ana waka me meso meti no se suba na manage ma Emon prepare sumdwe na prepare enkabum harmony. Now, pursue honesty. Se bibi wo abedum neka etum neka di akire a enukradie. Pursue sincerity. Ma wasem emu no han ne nokure. And pursue simplicity. Men ya wabrabo hanche se medie mes dabi ma abrabo obo no enye mre enye boko fantoboase bubra neti brabase enye heja na oyesa na wana enye enti enoma abema wani agye brabo memfa woni awo no eye se ubese agya aniha ye fe na idleness me de me nya hwe me de me unemployed me na adwuma bi wan na ka kire wo onyame de obewi ase no on prepare adwuma but okase kona koya adwuma na se fifisa Abraba bewie payo. Ese o dosu koko mu na pani abetimi aye na so abraba aso ani. Me kan se kodo o badodo ye. Me kan se koyen kenten o ye no so ye. Me kan se koto nwom o ye no na ne abetimi aye bia wo kondo ayema wa ne gie no. E na mesere se obeye na ntrafa ko emfa won san hye odamre famu. Entwedu aso. Enyam kakra we e na me de bre wo a o ya ne je bedwaro. Onyame Adom dom yen ewa Adom TV a wochina osofo ne tekotego mesa ba won fie mu ma be kan ho ya hye hu kran ma men nase na men nam panin for obo ma chidom ewa Adom TV camera MC a na sound fo nyina ase na men na Priscilla me producer so ase woni onyame entina